Mema obi akwa baba obi 4G HTV the name still remain of Buffalo ba ko pe ene da foforo rade de amaya katrema da bodwiem a emoja edi afrusan na se asida na wase de ma okese no ene ma bebre ho a enipa yesua betma ka se obi 4G HTV enye channel aye ba be exercise obi eye channel aye di sua de eye Christian dominated channel aha ena nsempa no wo aha na niema pa no wo na niema pa no ha de na se wose doso mkope enema ebema wo wasua de niema ebeboa wabrabo yebusa say Christian Council e de na ekoso and the topic aye ba discuss with apostle memche about me ma akwa ba obi for GHTV na apo me everything yankopa and then sema me pese ye ka no me pese o chia ansa na ma introduce topic no anopa jeji kan me dia seda ma everything yankopon dia tosu mi no so me den chiama me ame ho kani oba pa root when the bomb chi dom obo ame ma yankopon adoma we dia dom me no etimi to aso edi adwuma ene me a me prophet nyankeja me chia no pa one ne ho kani chia obi ala wo hwe me chia o me enu die dia ma ho kana ba soro no and the topic e be discuss and obi timi sorry Apostle Dr. Reverend B wafata itini nyina dia soa me nim what is going on Reverend titles our Bible man me da say dey kan titles ye ba kan say dey our Bible mo no aye enum enum no abuba man dey kan no na nyankopon friend ma according to apam dada no no our friend ma say prophet odifo and we do omu di ni juma yes Kristo Yesu ba be wu ye esole ye yes ani ehunu say na suafo a wo pa wo mo no there's a prophet your prophet na ka nyankopon de apam dada no prophet na no ne nante wano no wasoma say kwa kamen sempa yes ebi na ho kan Jonah chapter number 1 ya wo frɛ Jonah no wadini di ni juma yes wo kan Ezekiel chapter number 1 na wo frɛ Ezekiel wadini di ni juma yes ade kira say eno na wo man ni be hu sampa so anya de odifo bi abo wo man ni yes Kristo Yesu bae o be wuye adeje ye nkwa obae no obe frɛ asuafo ni bi a wode omu di nachi yes enti wo Yesu ko ye na kire ni ehun sɛ sei ɛna adoma kyɛde no tie enti sɛ nyankopɔn ɛfrɛ ne ba o ma gift ya akyɛde wode ma wo no o office sɛ de mason ni office ya wa carpenter ni office bank office doctor office sa no your prophet your evangelist your teacher your pastor your teacher and pastor na the same man say difference room teacher and your pastor and your apostle yes what dey be wo mu enum 1 2 3 4 5 na bishop for bishop nkan archbishop ebinim doctor archbishop ni ebini ho Reverend asamba na me kan ka Bible no me mpanyu for all my dikan read the Bible na Reverend nyankopon din Reverend e nyankopon gyina mo ohutini endiri ase ya kan Luke chapter 18 verse 18 no obi ba Yesu Kristo nkyere be ka kire ne se papa ama Yesu ka kire ne se obi nya papa wa asase so yes do ya papa ya ba ko pe wono anu nyankopon woni e frɛ no ohutini enti Mark chapter number 1 verse number 24 down no Bible say Yesu Kristo wura so lifia o kyerɛkyerɛ no ne nkyerɛkyerɛ no ema obi ana ohunfi ewoni mu honhom no tinya mu sɛ ɛde ne no woyɔ wo ba sɛ obɛsɛ mini wuni papa onyankopon ohutini no ana Yesu tia honhom no se wo miya na no o medana di ema onipa hu sɛ wono ni nyankopon no yes adai ana archbishop adana his eminence next is a reverend no for ohutini wo nipa wo di bo no wo ya de ya ohutini wo so fu bu obi kanse na wo ye no wo ni obi ska nenti adenti na ni asofu Nicodemus ba Yesu Christ ntan according to John chapter 3 ba ayi for na Bible no say Yesu gi ni ska there be onenti so ye fa reverend into din bia nipa wo sa wo ye fra reverend reverend na dey fra wo no wo ye ohutini there be say ya nyina o ya dan ya boni wan dey obedi bi enti ni kwa sa wo dey reverend to ho so nti wo se frɛ o ya so fukura wo se frɛ reverend enti na ya ka bi a reverend opambo reverend this ni ade no en wo se ya dey say di ni to opani
eno ne de me tinsem me papa mo pa o mo ncheke Bible no aha Nyankopɔn asɛm no ne ye follow yes apam dada ne apam foforo ne aka bom enti obi to say apam dada na wu woboa eno ani nyina so yes ani apam foforo no yes enti we ya foundation yes ani abeto ajiwe ndi ato aso de commission mu a sa na tie enti untimi nka sɛ apam dada enye woboa eno ani edi gyina so wow ko se sa wo dwan a Awurade Nyankopɔn ma wo mukum no wo Misrim asase se no wo medi ne moja ye kwan na no se na bia wo bofo duru ho a ehuna according to Exodus ngoma no sa wo dwan no ene Christ ni moja no ene Yesu moja ene yedidi communion edeji ye ete ye ho se de Isaiah chapter 1 verse number 18 ebe ka se momra me ani ye se for Awurade no wose ye na se mo bone te se dam na ma Yesu Kristo moja no ebe hohoro ho Yesu Kristo moja ne be hohoro ho me de obi for GSTV de obetena ha asem bie beba ma dwene bie wo se wo a wo hwe me no obepese obebusa wo nuan mebusa ma because eye wo nti na mete enye me se me amenti a kamada but eye wo nti na mete ha sofu te se wo se ye reverend yo hotini nti ne te se sofu awiase nipa bie enu an hote wo na ade nti ne wo se asofofo ni bi di reverend ne ma ne matoto mo eye post enipa pe se chenchena me pese me kosoro me pese me kosoro me pese me kosoro answer Job chapter number 32 yes verse number 7 and 9 Job nan fofo no mo ye 3 yes me too ketwa no kasa no asem o kan ye no se me kasa wo ma nan kasa na se mfidi do ntire nyansa ni obi ntire mo afudwene ena nim nyansa nemum do otumfo no honhom e woni mu wona nim nyansa enti na James nso abeka James chapter 1 verse number 5 abetre se ka mu bi nyansa bani mu sasa for Awurade o ma na de nyina kwa enti reverend no yes wo ko fa Nyankopɔn dia wona ye wo hotini yes enti Nyankopɔn friend ne ma no se wode adomata dia de dom se kona kwa ye madwuma wo ye odiifo a wo ye odiifo yes wo ye evangelist a wo ye evangelist asa ne sampakani a ne sampakani wo ye ne pastor a wo ye ohwefo a wo ye ohwefo sanso na wo ye teacher wo kyerɛkyerɛfo wo kyerɛkyerɛ nenti ene ye mebisa sa question obi betima ye evangelist aye prophet aye friends reverend ne yi nyina aka ho ana asa Nyankopɔn asam no Yesu Kristo ka asam bi se mu nyina obi ye pastor obi ye prophet obi ye evangelist yes obi ye teacher yes ni nyina ka bom a me ye evangelist me Awurade friend me no me ye evangelist me ye nsempakani e kanya me ase yes enti se nyame ahu me mabo de otete me nso ye difo enti difo no otete me no ka na hu se me hu na de kakra no tasa me ye prophet wow meti asem eno tasa me ye prophet na tese what the impartation ni bi all me da se prophet Dr. David Cheme daddy me chiao me papa osunyo ka asem bi wo sese wo nsa enwo ewo nsem ana se moja wo nsem na ade to bi so a automatically moja na so enso ba so no so enti se wo ye prophet a na automatically wo ye evangelist na kodidi wo prophet ni na ase a automatically impartation of the prophet ni bi beba so sa wow sa na tie na ze wa ma na asem bi a metifre mi papa no no wa ade evaluate papa sa na tie yes me too enti se apostle ana se wo ko se prophet ase a eye de a di ye no ebeba yes enti se obi ye pastor ana prophet tete na di ye beba sanzo na se obi ye pastor no nipa no ye prophet evangelist no ye prophet ana se abeka ne title no ana se enka ho Nyankopɔn de wonim se wo ye ne teacher Nyankopɔn bo no wo wado ba so be ye ne teacher be na obewura evangelist fo ni bu wo na yi a o mo beka nyame so obewura so dem ne nkom se nkwa na o mo hye no me Nyankopɔn ka akyerɛ me kwabena kwam yam te yi ade Awurade de ama me a waka de akyerɛ me pen anya pen fa ne se ba bia meduru bia menka ne nsempa yes wo bibi de me ya o de mbeye tinya fe na mbegyina ho na mabɛhyɛ wo nkom anya fe na bɛtra na mbɛma se ubedi obedi o ma me di ka ne kwade asɛm a wo wote wo no so wonim no a wo so hwehwɛ no na so wonya no wi a sansankyerɛne bi bɛba according to Mark 16:15 was sankyerɛne bɛdi wo na wodi masɛm di achi na se odi asɛm ni di momo a ene sankyerɛne ne bɛba me di mu motutu ahombɔne na woni pa no wanya asɛm ni ni e de no wakwete enu bi na agrada ade no e kon so fu ye deliver no e va na ye se agrada so fu I say Christian council for etimi so fu panyini bi etimi deliver no obi a wo ye wo kom yes
minya komani mfiri ho obi mpa sabio onom nsa menka se obi onom nsa wo ye ni na nyakopo na nim obi a yes onom nsa mpo so kasa wasatira na adwen abafa Kristo a ye deliver no yes ye deliver no eyi ni free sa ensantity ye nim because ebetimi aduruma bi a meti ye makwa akotwa bi am abamani so betimi ayi mba makra wa bontene ye ene enokra pa because minimum obi a o watwa bi abura na ne yere de banku asi no no de nkruma asi nchen na odi nsuo asi nchen so o mehoro ne nsa wo nsuo no ni wote na nu ohoro ne nsa wo nkruma nim na owie wote banku na no de abo nsuo no wadi sanye entwabie ya enti papa nyankopon adoma chede no sa fight ministry no enyo say tenchina by force say obi ye bishop hona ka me ba say bishop no wo bo 5 no amo bishop din ebinim wa amo archbishop su din ebinim say na ne omo ye den no title ye say archbishop elect ne ne ma na ekeka no ebesi say ana na meka say eye nimdie o ma dwene ne say say ya company wona ye he enti prophet nyankaja ayi wa bedi akiri yes ti say prophet nyankaja je wa bedi akiri na say nyankaja eno wote wono opese wo free prophet nim na say a wo hu say na fa ne say o ye secretary kura opese o free secretary no be general manager na me ko ye CEO am say enti wo wase wo ba de anya wo so wo be ko enti na say o ba de a say me ye manager e was say me move from manager to CEO no be manager manager enti sa na o mo de top ne ko ana o mo fefe din akese no e de to so bishop ubu obi his eminence ubu obi ebi na me papa I salute you sir yes papa kwesi ewu yes no preach what the firm we say asori si ke enfa nhwe ensori ma no no kre omomoa e da hoda da na ono no preach what the firm na say e was say e happen na wo mani aka Jeremiah chapter 23 na Yesu unyakopa ka Jeremiah so on kan tira oman na difo na wom no say omo hwe enyan no ho omo ro omo ho ba so omo hwe omo aye omo ye ndede abi ento black cancer wo ba betua wi me de oba manim ko 5 million de obetua yes uti oba ye emergency send na me send ma 100 million 10 million fabito so ne anteme eboto of amfreme ene de omo de ye no emergency na waba betua se sika emergency ni wusika ni moto yes e ni nyina the emergency ni nyame be solve ama o awu se obi wu no ama emergency nyame solve ma obi ma na wu me nyankopɔ tiri mu ɔden no enti wo ye se ohotin ni a wu ni amopo yes eno na awurade nyankopɔn ba ye Yesu be ka kire se ye no yatamfo no because of obi timi ka kire se ade we se wan 10 million mintimi enhwe emwa na wa hwe nipa na no ama na wu na wo ba yare na wo call hospital na doctor so ka kire se si wan nya 20 million ma me hwe wo ba na ba wu a wo si doctor ni ni akoma ba wo no fi se wo kwa obi kwaji nkom se afiri wo ka kire se wan nya 10 million na ma de a 10 million ntimi so ba no so e sa eno enti sa wo wafa bishop prophet one ne e de ato so doctor e de ato so a e koi eni bible ni mu bi nyankopon friend man say din nka obi an ho edin o de ma ye prophet evangelist teacher pastor apostle and the 5 what the no nti na nkofa fafa sa di akase na atoto mo ana meka say ye wiase nimdie eni wiase nyansa no say 1 John chapter 2 verse number 15 ne ka say mu no wiase ana no ma wo wiase say the wiase adwuma na say yetotototo post mu a is a president your friend his excellency yes his excellency and so first say your friend president sir and baby as I know president of Ghana president of this and the comfort cran it from comfort be one friend nana meboa baby abedu bia comfort be one friend nana azumi ma so na ke omo ya a comfort ncho friend say nkuko yale nkuko wu aba no on the wonwo no yale ne kana bo tu tan friend sa no won na and sa ya from nana and ya from nana yes ana abewura Kristo so am ya papa mo say chinchina se matiti minister of bi di nkomunjo no ono kire se bishop obi a watete nsori
bebree bi a watete nsɔre bi a bɛɛ 5 6 7 ɛkɔ no ɔno no such persons no ne ane from bishop ɛno so nkyere mu ne sɛ ba che otie nyankopɔn frɛ Paul na ye frɛ no so ɛna ɔbɛsesa ɛbɛyɛ Paul yes Paul ɛkɔ Rome ɛna Romans no Paul kɔ Galatians ɔkɔ Ephesus Paul kɔ Philippians Paul kɔ 1 Timothy 2 Timothy Thessalonians 1 Thessalonians 2 ni nyina Paul kɔ ya ni din de say Paul ni din de say Paul ɛdeɛ na ka ho bio so a prophet o say ye friend na apostle Paul asebe ɛnyɛ no ano ɛdeɛ bio na ka no ho ye di bishop man no there be anyɛ na tete nsɔle on net sorry baabi a hɔ den no gentiles no ye mu no ayi kum nipa no ye mafia nipa no ɛnyɛ na Paul kɔ ɛdeɛ din yɛ de man no apostle Paul Aden na papa wo de wo yɛ prophet na tentra fe de wo se yɛ frɛ his eminence hɔ na de man ɛyɛ wo wunim de anu nyansa ana wakɔfa all before GHTV de area semebo area sembeba papa yi on double obi se watete sorry bebre edi sorry watete do so de se friend bishop so de ase ala ono so kire mu se Paul oko he Ephesus edika oko Rome and sent wo free Bible no wo free Acts ya uko Romans and san wako 1 Corinthians 2 Corinthians so no ba Galatians no ba Ephesians na se ni nyina en sorry ni nyina ya Paul sorry awon bie Paul na di say adwuma nti ya se Paul amantem eso se na di kanfo eso still your friend apostle and say your friend apostle eso obi so ate en sorry 3 oye bishop obi kura de na sorry ba ko pense oye bishop minimum obi minimum sofu bi minimum no pa ejimi nyina me che no yes your friend bishop na sorry ye one asara kan na no mi bu sakra no me ne braba ko okopie mi bisa na esi a bishop na sorry bi mu wo se ba ko pe na no wo ye ba ko pe no kra nto wansa me ya sorry da bi anka no ne Sunday ba ko pe and your friend bishop na ase enipa no bebre pe title no beto mo nye ho adwuma mo pa abasobode enipa pa abasobode enipa pa ho enti nyanwa asa ya sofo ndi Christ ene edan be te the TV so ena ma yi ni ena ma japade a me woni ena de me wo kresika me wo asoro be su de obi di wonya eden ye de bua kwa me amakwa me atimi agina o Kristo mu ena na ya me yasa agrada de no ye Christian cancer fo no de omo ya me ya se Nyankopɔn nim sa agrada asesa wo na obeka so wato na aso nim ede na wo wabu obi na odi aduru ho wabu obi aduru ho wo kwa akoto agrada adiem wo wabu obi na odi aduru ho se efra bishop ya fra his eminence ene ho nkro ne ba sese me kwabra komia sati ma wi e wo msa honamu makwa bible school nti se mi ko wura agrada ho a mo ma jim tata free na Yesu Kristo din no wadi afri manu you so je title na adom na urade di adom me se me fan kan nsempa no wo wade there be awo mi mu urade di adom me Yesu timi mu ana me nam na me po asempa no ho dawuro enti untimi nye nese die bedie no nko abebre nti na ama die omo bedie die ye bedie asemo o mawe enti sa edin a mwasesa ni bebrebe e di egu omo so apostle prophet doctor wane onukura ya ye apostle onukura ya ye prophet mpacho na no na mi tie so ba ku bi o TV so ye fra no prophet apostle na mama part what is the title no your friend reverend prophetess evangelist mama mpacho I rather ro they see oba ye what the reverend prophetess mama evangelist mama part o peri jire bi ehfa reverend why you be prophet and why you be so apostle Aden tina wo frɛ apostle prophet wa fa ni mi ni wona wa ba befa wo so akọ bible school awie enti wo kɔ ye fa ye ma de ni Aden tina wo kɔ asɔre na obi a prophet ani asa ordaining na push it to obi a apostle ana se another ano no me ka se wo mo na e pasa nimde no Nyankopɔn mu na tesa Paul juma Paul bedi ye so okay ask Bible say duru ba bia Philip mu ko preach e ko kan kwaje asem ma ni pasa kira ana Paul
ɛne John ɛkɔɔyɛ wɔn duru hɔ na wɔn bisa wɔn sɛ wɔn di asɛm no di wɔn nya nkonkron na wɔn sɛ bɔ odi ɛne nkonkron Bible sɛ Peter ne John ɛle wɔn hands ɛyi mpa ɛdɛm a wɔn nkonkron ɛba wɔn mu yɛfrɛ Peter sɛ Peter de na prophet na Peter de Apostle Peter ene se mabon na me ntwere Peter de nto na mfa me Apostle Peter ya jade ena ba ko no so e fa say John ono so Apostle John next apostle no mo do so pa say yesu asuafo nsa na ne yɛfrɛ ba James any pastor yes James na pastor James by pastor Aden na James ye pastor am say me pe questions pa o yɛhwɛ de oyɛ de dwumadi a wudie yes ana ɛho title no ene na ma me nsɛm ne tenten pastor ne dwumadi ne de pastor woyɛ ɔhwɛfo na se mate asɔre na wo na abɛhwɛ so a woyɛ pastor na wohwɛ mu no ɛna wohwɛ nwan no nwan ne bi ba wotimi sɛ amidwawe wa mo ano ho midwawe to wayɛ din ɛde na ɛha midwawe ɔbɛfrɛ no ana ɔno ɔbɛkɔ ne dwan ne nkyɛn na wɔne na di nkɔmɔde na ɛkɔ so because nansen ma hwɛ wo ba asɔre a wo bewura abuo yi mu a wa ho keka nye bɛgye 3 million be fa kɔ ne wa tra sɛ papa bia de ɛha me ni ɛkɔm de me na pastor wa ba me ya sɔbo wa hwɛ no ne ya sɔbo hɔ yes edina na James yi tra sɛ James hwɛ mu no no hu sɛ no so obi betimi adi awurade akyi ya wunya knowledge and wisdom yes enti we kan James 1:5 na sɛ ka mu bi nyansa mu sɛ awurade because wɔn na adam no wɔde ama yɛ sɛ awurade nyansa nyina yɛ awurade de ɛyɛ ne dia wɔn ani nyansa no ɛnya ne dia wɔn ani nyansa no yes wɔn no ɔne nyansa enti sɛ wo pɛ bi a wɔkɔ ano apɔ ne kakra wɛte sɛ dia wo pɛ sɛ onya gold asantema ade sɛ okɔ otu fo ne apɔ ne kakra ma wɔn na ɛtɛ kɔkɔɔ so wɔte gold no so ti sɛ wo pɛ gold akɔ no yes ɛne yɛ no korɛ na yɛbɔ yɛ mu ase ma enti James ɛna no wɔ kyerɛkyerɛ yɛ sɛ mu bi yale a ni nyina yɛ pastor no wasɛde o ɛno no wɔhwɛ because wɔn sɛ ne dwa mo so a wa mo so no ho no yale no wɔ yale wɔ kɔ ne tampa nso wɔ hu to wɔ sɛ mu bi yale de a wɔmra asafo no mpanimfoɔ na asafo no mpanimfoɔ no nhwɛ no sɛ yɛ mpaebɔ a yɛ mɔma no na yɛ bɔma no wi a ɛwɔ sɛ yɛ fiidi no ti James sɛ wontimi ka gye obi so wɔn fa somdue nkɔ miwa yɛ kɔm de no yes asomdue yɛdi yɛni asomdue yɛdi yɛni condition a obewuram enti ni nyina yɛ pastor asɛdeɛ this pastor nka nipa ne ho kyere no na kakra bi wa wapɔne de ama ne jefa kɔ enti sa pastor kɔ yɛ na sika ne bi ni no ɛyɛ fast sɛ ɔbɛfra asafo no mpanimfoɔ me ba yɛ wodwan wei sɛ ni sɛ ebi a wɔyale wɔda yɛ asabia wei sɛ me ba bɛhwɛ no adeɛ sɛ ne hia no ni ayɛ de ama no yes ɛyɛ pastor wasɛdeɛ enti na saa dɔmata de enum yi ɛwɔ sɛ ni nyina wa asafo ba kom na adufuru penti mikro ya me yɛ apostle mikro ya me yɛ prophet mikro ya me yɛ teacher mikro ya me yɛ ayi what is evangelist ɛwɔ asa what is nipa ba so no nko first can e ba ni adɔmata de enum no ni nyina me a ma fa de ato me ho so ente saa ene obi for GTV nimdie na ye peke ne no ano ode ne ene nimdie a ye peke na no ode ne na me ka tell se fa comment fa begu ase ho ho ne hia me ko comments ne nko ne hia me video no ba ya fa comments gu ase ho nko ne hia me apostle na what tell pastor dey now evangelist so dey enso ye dey ye ne ye kwa abontene ye pie obi a chimi kwa abontene bi ba evangelist one dey ye wa abontene ye preach e twe akra nde ba ye dey ye kɔ chimi ni nipa ni sia 101 awurade dɔw yes wonti na Yesu be wuye yes de hia nso obagina di ensu bɔne bi a waye sɛ oba awurade mu na wugya bɔne ni nyina awurade de kyɛw ade ba ko nipa nsansu nse Nyankopɔn fa bɔne nkyɛw odi free of Reverend Ayitu ekan on me program ba ko am ye bi adi free no utua Nyankopɔn fa bɔne nkyɛ yes enti ne wɔ so obeti obi aka sɛ de onwuma sitie to odi free wa na sɛ wɔ hu mɔbɔ wɔ hɔ but da be sa akɔyɛ foforo aba na obde bɔne na ayɛ ba ko na bɛka ho ana enti na Genesis chapter 19 no 18 o start sɛ oba betua Sodomfo ka no
omudwumadi omudi ye no obeti omoka no Abraham ejinai papa ne chawo ne kasa senke onya nipa kra tana wasenke wonse kuro no onya tana ne fo tanya oba onya 5 okanya koduru se onya 2 kura anka wonse kuro ose papa was 50 eba ya beduru 10 ewrade na kopɔ se nya nipa tanya Abraham ka to nte na ewrade ka tana se nya kopɔ ka tana se Abraham se nya nipa tanya me se wo man ne da wo ba obenya 5 ene ode hu abufu twa ema na abufu twa egatu Minya nipa be 5 ze wan man Ghana we nyankopɔ ka se minya nipa be 3 kura me nse o man wan haste wonya entima se sasa edi na body ni nyina de agu ho so nipa ba ko yes apostle prophet Aden ya me fra apostle na of prophet me bishop me his eminence me cardinal say evangelist ne ya bontre the better evangelist what me ti asori mpate oti adema chede no nyankopɔn na di ama se nyankopɔn na hwew so wo pese oti asori a nti na wose sa adoma chede enum no sa 5 ministry no ewo asafo ba kum nti e wose edi ye ba urade de prophet so mimi bisa se evangelist wo so otimi ti asori ana mi kire mu se kire ko hiam evangelist hot seat kese pa nyankopɔn e pese oti asori a obeka kire se ti asori sende no se okwa akaka sempa no twe akra no fo na otwe akra e di aba nti akra no ye twe agohine ye de begu aso de ye de begu aso de nti me ka say me kwa bra meti hai me ne prophet nyanka eja aye nam na se ye ka nyankopɔn asem ne ye ni aso dan a ye de akra na ekoi zane e wi anu awo aso de be ko na mun ya mun aso de o nti me ye preach wi a eti kusa asafo bi a wo pe no sa wo pesa oni ye nante de a na ye nso ha ne ehia na waba yes ni enu nyina ehia kama yes enti as evangelist no obebi sa say evangelist ti asore me kwa kwatwe akra me mfo mu ngogu me fo mu hene me kwatwe akra me mfo mu hu obi ase wodo aburufu na se wuni apata odi aburu no begusu a uwi ana de agu fo uwi ana sa de agu abonte ne nkokwa na no ma bidi wow awase ye digu dem ye kra won yes Yesu ka Matthew chapter 28 say samoko na wokaka mensem pa wi a wo mu gidi a mo nkyerɛ won ai 5 an ye kwa kyerɛ won aso de ai aso de wow enti sami evangelist ma kwa na tama kwa kwatwe akra no a me de wo mo koi ai aso de na do ye nyine besia na afi ya kyerɛ wo mo say Kristo asɛyɛ sɛ ti wie so ai by force that is so because when you so atemu da no obebu aten yes obetua de oyɛ yɛ so ka yes nti na now no me de pese 5-fold ministry ni nyina ye kyerɛ ye hu se ye hu evangelist ene ye hu pastor se teacher de say nim so no wo kyerɛ teacher ne pastor de ne ya ase kakra me wa yes nti se ansa pastor wo ye ohwefo teacher wo de wo so na wo kyerɛ wasafo nim nti na se wo kwa asafo bia mu a bible teaching ni kwase ni hu agro yes me put one funny things me wura so dem a me teaching secretary preaching so we do kusa yes who study me aso dem bia me wuram bia who teach am attention e wo ntia na me pass me da me kwa so me pen tempa se me kwa akoto teachings e bo apa o kusa me ankasa me papa prophet nyankaja ye kodura so dem ne omu ye teachings a etoro bia ye timi teachings na do level bi se me nyakura nanka that day Sunday service na ye preach ye teaching ko a ehia sɛ Yesu sɛ sɛ mo de wo mo ba mo be kyerɛkyerɛ won yakɔ preach wa bontere enipa na te Kristo nka wadwane abeto nti wo ba ye no kyerɛ no be wura so dem na no so for Bible John 3:16 for God so loved the world that he gave his own begotten son that you talk dem no aka be berebe wa musa question bia wo ho God so loved the world that he gave his own begotten son wan kyerɛ me a mente ase enora na me ne prophet nyankaja wone me kɔ ba bia ne ekɔ kyerɛ ekɔ preach wo ho ekɔ kyerɛkyerɛ won tie no na prophet ekɔ ba bi no na me friend say okɔ samen kɔ no o we di ka kɔ ba bi kranta na okɔ samen ya na dey papa enti me friend ka tell say one of the ye oguru ese wo kɔ ha bia ne ne abɔ ho point ya wie enti wo kɔ so wie a obeba samen ke no ka me sia no ba me ne me ma me kosi ai ekɔ ya de ntimi mi ankɔ samen tv ni bi ti me ka tell say no pa no ene aha na wo kɔ me so me kɔ ba bi a o ma ye kɔ ye na se mu ɔno na di ka de me kɔ ho enti me kɔ ho a me mfiri na ti enkɔ abra me nye permission free no ho yes enti wasa me frɛ prophet nyanka ka tell say prophet na de me kɔ ha no aha na o ma ye kɔ ye no se na wo nkɔ de a ene me kɔ na me nyame asɛm akɔma wo me kɔ ye no me no mo kyɛ nyame asɛm no
the already Bible ya mankind am say there be enkan asam na Yesu nya no say obofa so na obofa so na wonte ase ya ba mba enyira yo emfa so bi amaso enti say na Yesu ya de so Romans chapter 13 verse number 8 Paul katri Roman fo nsem na obi aka e ka amode ne se mbode do mo ho na se mo do mo ho a na emra nsem du no mo wie ni nyina so di odo that is the word odo say we need do a miracle be enu e be adwuma wo life yeah be that I'm telling you plain fact me da bia me ka say the reason why I me enne me tia say eye odo because we as say we need do ma onua okwa hwenhe ma onwene ne ho we need do ma onua o mpesa obepia to the limelight ye won kofo bo a oduru ba bi o mpesa obepia obi aduru obi me na me nko me koduru rank we da bia aba na ba ye boss me so me nim sa de ne he me koduru wa friends bi obey me bia mpesa me twe omuram nti da bia me be victims of friends and am fofo bebere wa opportunities bia ba na nke wo say oh mu betima ka say oh ade we do obofo na introduce me to nti now no obofo na introduce edumi du ho na asanyame aboa me na mma ba pegya koduru ba bia enam so na introduce me to an ma me so me mpia nti wo no obedu ono mo tietia so ni nyina anya odo enti sade ye chire mu yes enti say pastor teacher difference kakra wo mu because pastor obehwe nwan no teacher woni nwan na ba no o be duru bu onu wo na wo be kire akyere yes na yaba prophet ye ko me apostle ansa na prophet because prophet there obi anim ho ye apostle de ni hiam pa nti apostle no so de na wo ye an say apostle dwumadie no ye hwe de Peter ene pom nyina ya one ube preach apostle no ukura wo mo fo no adun obi ade nkakra yes and this no nkyere say me ya apostle na mi hu ade me ya prophet ukuta obi ade so ukura obi ade wei teacher de kakra and apostle wo kyerɛ apostle wo ye ohwefo apostle utimi bie branches apostle wo ye evangelist wo sa kan sempa tu kura omo nyina de no kakra na wo de let us say na bishop fo no title na ya apostle fo de senti wanwa say nyankopon fra wo ye apostle a wo ba ye adwuma no ana watete wo ba watete obi nyankopon afa so ama obi nso aba enti say wo tete ya ansa Yesu ka say de onya talent ba ko miensa enum no de onya enum no say oba ye no papa o ma me talent enum bako ye adwuma manye enum aka ho ayedu tie ni yo me ko ye adwuma no manye enum aka enum no ho ama na yedu ti me ko ye adwuma no o ma me talent 5 5 talent na de ma me no bako ye adwuma ama manya 5 aka ho ama o ma ye 10 yes 10 no 10 na wo de ma me no ai minya ye no eni wasi mo akwapa ene say as apostle I was so tete ema winya the same apostle yes and I also say what to bishop erade na de wo kwa na ho na de wo kwa e sa praise na konya na akwa akota na so na de wo tena ho nyankopɔ do tena apostle seat and what tete apostle wanya apostle ni bi aba wo se baba abeto mi nti I was say me move forward hwe oba yes wa wo oba atete oba oba ntimi me ka se me ye da abra wo da ate ase da da ate ase da o ntimi nya da wo be ya da je so ono awo da no na da so wo ho se me ma wo ye da but me papa still wo ye me da wo ya wo da nti da still wo ye da enti se wo bi fofra watete me ana me so makoti to obi enti so obi fofra be se ma se ya ne so obi fofra no be ye wo da enti still me ma be ye wo da oba me ka che wo nanani o me papa otete mi ni nto no ba obobo ni mu ase akofom because me kro bra ne ho asema me na wo esusu ye de o sisi wo ye da de a me nye da bi o enu nti no akofa sa edin no e de ato no ho so enti apostle wo kura doma chede no we de kakra enti eduru me bia Peter no asaya de eduru me bia Peter no wa preach eduru me bia Peter na wa kyerɛ eduru me bia Peter no wa hwɛ adwuma no no wa hwɛ bi tiduru ba bi no according to asomafo nyuma na fe wo mo sisi empanimfo wa asafo no sere bia wo mo bɛhwɛ no wo mo de wo ma timi di nyame asɛm no e de aba prophet
Wano na awurade aha na ehia me no say na no obi a prophet and the prophet this prophet that prophet this prophet that prophecy adia Aden prophet na nko adia ni wo say prophet oh say ene no wo de yenka prophet de prophet ye wi na ebusa say de kranti na prophet na obi a prophet no answer prophet onyankopon any prophet kasa straight yes yentie ni ye nyankopon friend ne ba no one prophet kasa straight when first prophet in the Bible why Abraham wano ni odifu odi kan awurade nyankopon ne kasa according to Genesis chapter 12 katen Abraham wo de furu na no waje abusiam pesa me do ko baabi me meye onipa kese meye o man kese pa memo odi aso na wo nti me sira na man nyina me sira wasene eba obia la wo nti wo Abraham nti me sira asase no prophet nyankopon ne kasa straight nyankopon ne prophet kasa nyankopon ne prophet kasa straight adi enti na ne obia sorry a prophet doctor this prophet doctor that prophet this prophet that prophet that prophet Rukaka prophet Kumchacha prophet way prophet Ambo prophet way prophet Wodifo prophet Jasho and then prophet so panyini Kumchacha why evangelist as you see a friend when prophet Kumchacha why evangelist ana we yaba and this idea ni yaba and not just your prophet evangelist Kumchacha evangelist Kumchacha was one why prophet Kumchacha and was a prophet Kumchacha now the nyankopon so dia mo bia no ko hu akonta ba cho tie was the onya talent ba ko tutu fom no wo de se ho ana wo twawura no master no de wunu aye ana wutwa de wonto mpete na abo abo ano hu nti ko tutu fom de se ho waka ten se he na nim sa to ko tu sika kra bia kra nkan fa so beba nkan si wo beba so yes to waka ten se wo ya ko abone yenyu free ho enti ya mama evangelist and am say there be say me hu na de kakra nti me evangelist na kwese ato nchen akwose ma kwa fa prophet me nyankopon ba obeyam dey obehwe oni so pa mo de mo fa title ni agro nyame de evangelist na se onse mo so wo mpe bi ko ho sika ni ho oho ya meto korasi mehwie sika ngu na so obeye honam ni emanko a obehwe waso se nyame de prophecy ni ma prophet gift ni ma wa use the prophetic gift ni ye na onfa foforo nka ho na wode foforo ne ka ho a don't ignore the prophet say evangelist so no de man ho a menyi evangelist ne nto nchen say ho de sika ni ho enti mehye nkomko no wo yes a wo yeboni aye na chese gift na urade de man no you don't like it obi ha oburo na so them from day one from anopoko panwumre ya nche oya na yese nso otugu nkofo so me wura so de misuin so funu kuta cap na rubber pan ni bi esiwo aso na ye ma se bi o de cap no bom se ya na o hwegu nipa no so adan a blessing na de e ma reho ne se na me camera kutam na me de camera na share me si na akoma hwe obefom camera mi pie ye ro omopon sori ma no nyina wonfo se hwon bet sofo no enso ntoy sofo no ho anfo ne yere so ho anfo na ne personal driver kan ho so ho anfo na mabusa me ho se adeti na sofo no se e anointing e shira e blessing wan hwie bia nwu wo no ho wan hwie bia nwu ne yere ne ma ho ben sori ma ne de ya fom ama mo afo se twon sabi Bible say lack of knowledge my people perish. It's high time a Christopher ye kwa sorry yensie nyansa unim evangelist apostle title no me hu de me mfama because nsem na wo kaka no ukuta de 5 whole ministry ni nyina ekuta wo bi ebi wo mu enti ya na also study me no di komo me ntimi hu title me mfama because me hu prophetic gift ni bi wo mu me hu evangelism no de ho de me hu no more me hu se apostle spirit ni bi wo mu se wo betimi akeka enkofo bobom ne ade but obi wo ha wo hwe nipa na hu se this is the gift na nyame de ama no da wo mpe no me kai se nyankopon de obi ade e kire me me kai se ne woni pakoro police ni sesi a yes me kai se na awrade ade ma no ma ne be mu no bobo mpa ya no ma be mu no ohumi ofrem odi fo na me se da bi me evangelist yes e ho na ye de ma me e me frem odi fo e me kata me destiny so me shebre no me se no
Ye de ma me se bela wurade de ma me ne se e meka ne nsempa ti se nsempa ni mu na se di ye bi aba na me kan ya no nkyere se me ye prophet me nye odifo na tete me ti ye de ya ni hu be musu no kakra no nsa beka enti se me ko hu ade a no nkyere se enti so fo panyini ba ko mani gi ne ho pa evangelist cosmos ready delic me feeling ne pa ne ba no posted bibi obeye bia evangelist yes enso kwa na safo mu a na se nyakopo de ni o preach wi a e di ye papa wo se nkom pa es da bi obeye na yi bia evangelist no it is ye the title na man as an evangelist na on tackle the angle from evangelist na die no na o ma eye die eye ada aspect na onye sure so wayera se no entina obi nya talent ba kokko tutu fam de kwese ho no entina se won so tutu fam e de ma wo no e de akwa kwese ho yes because minim sofo bi a who said this is the gift ikuta no me ne di nkomo one on one me ya nam se papa this is the gift ikuta o se sa gift we ukuta mu ya obeche wa system no mu pa but so the gift no to now follow gift foforo na enkofo ni nyina chesi di akire na one way ya obeye se obese owo ma na waka sa na dey because mobile money buy obi a sore na oja na adwuma no so akopɛ joint baby no so bi we buy no bi ene once sa pre fancy transfer ni man ayi obsolete ebu enti se nyame de ade bi ahye won sa say this is the ade am de man say wo ya ade we na fatena ho maintain your life na say also won pede nyame ade ama wo pese wo hu say ade we ne de nkofo nyina ehuri di we echi a eno so futu be na ade be ma I say me be kan ade bi wo nyankopɔ asem be kan nyame asem me kan ade bi am my mistake ma me mie bible no na yen read kakra yes according to Jeremiah chapter number 13 verse 23 yes nyame enkan na nyame manti no masi ye kan ni nyana me catch so title ni kutawa o de hwemu ha na say title ni kutaye no Ewurade nam Jeremiah so ka asem bi na o man no ani ma o ti nditru no Christianity asofo mpanimfo a won kwose title bebredi agu o so Jeremiah chapter number 13 verse 23 was Ethiopia ni betimi asakira ne wede ana say osebo betimi asakira ne ho wonwan Untimi dia oye no sa na aye Ethiopia ni awede e kala oye tuntum beto mo no ya no mo hu o mo tuntum na hu so mo de na efe kakra sa so na osebo so untimi se san kala and so be a fire service ni ade na di hu se be a fire service uniform police ni e ni uniform soldier ni uniform doctor ni uniform nurse uniform and ayi ba kokra hu o mo fitafo hu uniform na hu se uniform na o betra ka em kra no waja o betra na wo twe ho machine white and uniform na kra wo no papa na di ama wo no yes adoma tade o di ama wo no ade na akosesa no yes and say matetew na se obi nso wo aba sampa Awurade me evangelist ena Awurade afam so atetew na se won so aba evangelist a eno ntia se men call evangelist doctor wow evangelist na papa ndema eno na me so megina so dia boss of kwame abaso ade ba kwa mehwe mahwe ne banes a waye ni nyina obohu evangelist Randy Cosmos nanka mehwe as one of these days obey evangelist Dr. Randy Cosmos and now evangelist Apostle Randy Cosmos come sorry an ma fa fun sofo o ya hwe ase anso insisa na that the bia no you say enipa ya papa o kan wonte ba bonene de o ka dia da be ka bonene that day na ebeduro this is one thing eno there it is a plus any da be edin evangelist Randy Cosmos e kire say the title evangelist in any job eno na Awurade frɛ no yes but minimum obi e ono so 3 months ye born agrada ade hwede agrada ye o say frɛ no evangelist prophetess mama part minim say Nigeria for no ba no the title evangelist prophetess mama part nyame afrɛ wo ye ndifo ba pasa ye evangelist Osaya prophet. Sa do mata de mienu. Wo afa ni mienu aboso. Nyame so wakete no wanwan. Nde futu be na de be ma
Yeah, so for. Yeah, make catch me papa mo. Penny for one I will see so. A bit is semi. My interest the wiase ko. Because so already come in months, yeah, memoirs at their own. You be such a titles and wine at the mama. I don't know, make them say. I am one I said we are say at the end. And almost if we are say Aden. It did an ubi. As I'm the real Christianity. So first, yet, Yama member Bassar, Umbodu could come. Yes. And they are in him diaba. Yes, until Moduku And Mokra. When you fit. And so go to Bible now. Paul the according to 1 Corinthians chapter 11. And the church say, Opa, look at the Witia. Bible say Opa. I have been maintained a boba. I can ready a more bar. Yes. Sir Adam and Transit Dian, can you go for mono? Sir Adam and Nidia. By now, trim upon the say. Or per se, new papa was as a cement. And Genesis chapter 2, verse number 18 says, Nicholas on the Pancotana. Man is also for my man. And I rather than how I didn't can Adam. Yes. So my own size as a summer. And we will produce the paper. Wow. A DNT. And I may, your friend evangelist. Tintina was sacrifice Aden. Evangelist, doctor, prophet, this, that. Oh, how? I will no more be home. The Yesu, and Mara Mata, the Yesu, a coffee. No one said no. So be pretty, or be quiet, Jumanas or Bra or Beffia, and Manaduanidi. The matter was said a jolly kitchen, so I prepare be the Abre Yesu. Debia, sir, no married or Yesu Christ and tell you, Yadi. And over Catons will ram a catch a minion or my boy. Now by Debbie, I'm in Quana may bread. Or catch and say, married your idiot, who big to me one in some. A dear no marify. One day, or any mere human. Nakupa some or fine. As some are betting the Yakan Yakupa, you knew betting Yamian who one way in Yamian. The honor catching Yamian one. But you must say, I told them yet 3 weeks. You'll be a Drian in the air, Drian, and I will be to Suffer Cron back. I just saw your quadra for Coco Born and one yet, Diana, no Diana here. But I have through pine sharp legend. 3 weeks in me quatria. Me call Monday, me from me call paper no so a minute. Me call Tana, minimum so me see Thursday and you may. Minimum so Saturday, Macomako 5. And yet, you know, where you back up, say 1, 2, 3, 4, 5. Just them could be and Median MD and 1 year, Dianibia. How many days? You are drinking in Amanumbi. 5 days. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, and Madam C. Also, I bet you. Man, yet be Median MD and in so Macomako 5. Saturdays 4 is a 5 Nam Codino at Yahan. 1 2 could do back of granny. Drink a cramanumbi nay. Also, I bet you. And I'm a tea. So, Mambia Candy or and I'm a tea. Mingui. Was so that now? Me yamu yam. I was a so me buy a dear tea, me will form a midi. Me yama yamia. Nana was on a common. Angel will be a focus until the frost row. Oh, Suffolk was on the war in Yamia. Sada tentra me pesa me title we na me koko duru. Me pesa me kwaha. Say na me pesa ye frɛ me namo a abodini na eche ye gina so da mu particular eche. Ansa na mi kyerɛ mu sɛ Paul say oba wani manyam nyina ɛyɛ bema. Sada awurade asɛm ne tie. Yes. Enti sɛ wo kogina Nyankopɔn anim a wasa wo kata wo kunu so. Yes. Because ye bema ye ntu Nyankopɔn. Ye bema ye tiri ni Kristo. Tina Dabia was so you to say, Wuti, say Fukra was so yen ye. Yes. Saturday with yes, and your right says of Grabby Rice on my asset. Nay, I cut ye, some apostle doctor, me a doctor, and until was some shit, nam de catamity. But I say, who him Diana say? Sad to be a medruno. And was some such a catamity. There's a once or catan. Wakatawa rather so. Wakata Christo now, who did it and who didn't know? Wakatana so. And no one also a coster. The young sounds will be quite carpenter, Duma, will be because you are carpenter, and now messing will be because you are. So, the teacher no ya, no master and send your friend, carpenter. And your master, no one, master, you, Opa, many patrons, master, Crona. Now then, I would there was a walker. Oh, quite. So be a woo you through that account. What also buy is what a tabletop in your account. Ain't he? Any a day born, sorry, my puno. Yes, it's in sorry, man. That's an come papa momo, money about months to say. A ratty pepano, na a sorry sika, a good bank. Na a sorry sika, a good bank, Nan sorry me. Na a nipanua, a crown already here, no. Now,
ɛnam ɛkɔm nti omu nyinaa ayera ɔza obi ama awurade buufu no hoi enti na awurade buufu sika na wɔsɔ mpanyini no because ɔno wakɔtete ne mawuram abɛbɔ afɔdeɛ mutumi yere baafo sɔfo bi etumi ka sɛ mo bag no mu fifi mu purum wotumi sɛ obi bag no wadan na yɛ nse yi purum kwansi na wɔm ne nyinaa yi bɛhyɛ awurade animonyam na yɛbɛyi edwetire nyinaa ɔba kurani no ne wakɔkɔ to Luke chapter ɔba kurani ne baayɛ no ɔbɔ afɔdeɛ ne Yesu sɛ na yɛ ne nkapre mi nti sɛ nkapre no bra yɛbɛsɛ sakwansi na wɔ fie ni nyinaa de aba nkapre yɛ de ne nyinaa bɛba mo de mo nyine mo voice cast na mo ntoto mo bɔ afɔdeɛ ne wie no menkan hɔ na menim mempa ne fo no bi ka sɛ ɔba kurani ne yɛ wie ne Yesu ɛma yɛma ne sika deɛ ɔbɛyɛ yɛ no ɛsɛ nani sɛ ɔbɔ afɔdeɛ na nyame hyira wo nti ɔno ɔbɛbɔ yɛ no awurade hyira no wɔ hɔ mɛboa nti saa na mate no ba me deɛ menkan Bible no nkɔhui saa mpa sɛ Yesu ma yɛma adeɛ bi ɛsɔ awurade ani bia ɔma ho akatua otia ho ka nti sɛ otia ho ka deɛ ne sɛ ɔde ne kapre no nyinaa baayɛ na awurade saa ma ne bidi a adan na obi atete ne mawurum abɔbɔ afɔdeɛ papa adwuma kura no asɔre ba ni bi yɛntimi tena se mmɔ empa yɛhu sɛ ya asɔre ba wei adwuma wei na awurade sɛ wɔbɛyɛ enti yɛn support no yɛn sɔ n'asene sika na yɛde akɔgu bank ne yɛde kɔe wo sɔfo yɛkɔtɔ ka 400 million de ama wɔ sɛ wopɛ 2 billion ka 400 million de wopɛ 2 billion ka enum fuwe de enum fuwe be bɔ nsɔre ma ne ka na ɛbɛ bɔ asafo ne ka no ɛno na wopɛ yɛmu sa yɛn ho sɛ ask ɛhɔ na asɔre saase wɔn bia nsɔre no Peter no ɔmo yɛ dɛ obi a ɔwɔ ne no ɔma asase obi tumi kɔtɔn na ɔde abɛboa ɛna Ananias ne na yere Safira kɔtwa ntora da bia me sɛ mɛbɔ apostle prophet friends Kofi Adom Chedua aba so wɔse akansɛm bi ɛyɛ me de papa wɔse sa asɔre bɛnya problem a mo sɛ mo me mo mpa yɛ ma no bɛ sɔfo nya problem a wɔse mo me mo afɔde ma na sɛ afɔde ehia mpaebɔ ehia de a adenti ne yɛbɔ ma asɔre ba na yɛ mo ma sɔfo adenti na sɔfo nya problem ne de yɛ mo mpa yɛ ma no na yɛbɔ afɔde ma sɔfo na asɔre ba de yɛbɔ na sɛ sɛbi ensɔre ma na kwasebu na mo de bu yɛ na obi fo wo hwɛ sɛ sɔfo betimi kɔ verse nyina asɔre ba no ɔno disca no ba yɛ no bisa sɛ ne ba kɔ yin fa on go school papa yɛ sifie ɔkɔ pension yɛ sifie kakraka ama sɔfo ne ma kɔtem fefefe ba asɔre yɛ sa de ka ho ade a wayɛ nyame adwuma ne wayɛ nyame adwuma yɛ bɛyɛ mpɔnkye dwuma sɛ yɛ ba asɔre dem yɛ bɛto yɛ ameto nwom yɛ bɛbɔ shatawale ɛna wa asɔre dem bo sometimes no Ghana Christianity da bia me ka sa asɛm we obi frɛ me ka kyerɛ me sɛ me nye o kristoni ɛna me sɛ saa na wo point of view ni kyerɛ wa fa nyame nkopɔ meka no kure no amma wa hunu sɛ ade na wo yɛ ne nyɛ no ɛno ntu bɛka sɛ me nye o kristoni afa because me na minim de adua me mu ene minim the burning sensation na me hunu se nipa bi yɛ ade ma nyame anim onyam na ekɔfom a so for ma me bia na adwene nyɛ correct timi begina say na Yesu odi made ebe ko sa topic ne so ene da will be very happy say one prophet nyanka gye nyina amobɔ nyina mbetena show no so na ya discuss here was Yesu ni odi made na se san kwase asem we nyina no ye de wura nsɔre ba ni tirima de ne beba last word na ensem wo ho pa na obi for de be pie no na wo kasa anse de America ama me papa mo me panifo enyina o mani aba mo ho se ne se o mo kan ne o mo hunu se yes nyankopon di wo ya panyina on obi a wawo no ama ne ba kɔde da bontene da bi da wo ye de bon ye ne kura ne ba ha adwene kura se bible ya kura ba no wo se mumu hwan na ma bisa mo pata oyi wo ma no ana se obisa ne pan no a opegya abo de hye ne nsem se mo kura de bon ye fuyi se munim ne ma pama mo made a na ono awurade Yesu Kristo no onya ne ma pama na se yesi awurade fie ɛhɔ na asomdwe wo na ye bewura hɔ a me wan cedi ba ko na aka me hɔ no yesi se manfa amasɔfo na amfa nhye na account mu a ɛno enhyira me dia ɛne na me kɔtena so dem ayɛ den enje hɛ ɛno na me ka de atrem papa mo sɛ ɔmoma ɔmani ɛmra ɔmo ho so yes awurade frɛ wo sɛ bra ne bɛhwɛ ni nwan so for me mo no ntwa na question wa menim sɛ hon kunkun na epiapia ne o sɛ me nkeka sa sɛ me bisa sɛ affordable ni na ani sika nko ana because as a Ghana ye Christianity no affordable na ye sika nko ana affordable ye sika nko ana o pɛ sɛ o ba affordable ye sika nko ana
ente I say first and no motor no more was them. Yes. And then the woman about who say yes you do Jerusalem. Or Chabash. Who said them who said a motor no man to wash your woman. Tina yan ton no more was them. Tia Baba for dear young Fessica and Embra. Yes. Now you must say apam dada na urade ka say yema afode no ni ye bo no wode ho ye besi aso dan ni ajeje ho no ma ye pese esi aso dan ni ni ajeje ho no ma se enu nuru so a yema afode wo ba bia be se kwasi ada ba mo de yie bia mo ba afode se ye o Sunday bia ba afode se ti aye no kore because me kora no masafo am wo de se mu Sunday bia ye ba afode Sunday bia ye ba afode Aden tina Sunday bia ba afode asore ba na de woni bie no ye ma afode ma no ye ma ni nya ba bi nyina I say according to Acts chapter 2 verse 37 down no ba so what kan ba se ye ho a ade ye me dan say Bible say Peter mu gina omutimi esore awurade a na asase kra wo so yes wo jetimi so e de be ntra obi nwene ne dan ka obi nwene ne ba school fees de obi be die wo nwene ho yes ye mu se ye ho se enede na ekoso won safo nim o ti fie no dwen light day ho yes ye former president John Dramani Mahama ebesi Ghana akonya so no yes wo hwe asafo bi Pentecost o mu sika o mo wo no eso se na Ghana ye sika awurade nyankopon wa man se na ekosi ayi no prison se yemfa esoro ma na tentra yenche akronfo ne nko mo so na mo bo man no kro no hospital munsi samasi bi kura munsi bi nkan na ka mo ko hospitals na e ko ha ya lefo le guo no me o si prison no da dey na mo preach against mo preach say nipa nsachira yense se o mgugu wo sa ko si prison na se o mgugu prison ni wi a o mesachira na se stay mo nsachira ni yenche wo mo nko na ka sika mo wana mo di be si prison no mo nko ya sabia you obi a ne kaso pa de wodi kura wonya ara wo sam ne se me ne ye difo ba bi ne yosofo bi ekoji papa ye duro ho no o ye bompa e ma bi mo ye ne bi mo chenya me asem obi se ne tamaso ye yi no wonya skantu ento da so oji ho na nka mo ko e de se sika we bi akoboa wo mo a enya mo na ma ye nyankopɔ apede yes cause wase me da ja no mo be hwe me yale ye no mo be boa me mo be swe me e kom de me ne mo ma maduani di aso na de mo ma ene nyesa dabi enti obi sa se enti ye wase ye bɔ afode de me kwabra me ti wi awase me bɔ afode minim denja me kɔ bɔ afode tinesa afode no ko bɔ a wo motivate ko bɔ afode me wo denti a me kɔ akɔbɔ afode enye da bia oba be gyan se mo afode na mebo yes me ye that type no me pension so afode ase wo kire me se chenchena a me bɔ afode a me mo be me o ka afode no na kama koma ba bebo enye wo ka afode na kama koma me te wano me kɔ aso minim se na wo se mbɔ afode a mebo se minimu a because metimi atena se nwe se Sunday me kɔ asɔre na wo twimi nimu nyina man kɔ ayale sabia me banso anko yes me ira anko yes enti se me kɔ ayale sabia anka me kɔ akɔ sika enti ade me firi mi pem me health insurance ko married me de kɔ last word ne va dwumadi na no me kra ni aje wa ma mi kra ni aje prophet nyangaja rade papa no opanyu mo prophet me kra opanyu pa to ni voice enti me last word ya de ko asore para prophet nyangaja je mic so beto nyom eye mi nwanwa me se prophet nyangaja ti sem papa apostle ko ono so ni ne be wo to nyom na se nyom no wo ofiri mamu e dia mabrade tia me last word me de ma me mpanimfo ne asafba wo tie me ane atiefo nyina awo hwe OB4GH yes the legend me sere me mpanimfo yes enya tate na de ko heaven yes aya kuma fine eya adwuma wo ye no yes na de ko heaven yes te me kwabra me te hen ewrade aka kire me se me apostle me faith no ba me ka kire obi ase me dey evangelist because ewrade frɛ me no asampaka no na meka yes ti me sa opanyini ba ko be 7-8 years ni me wo hwa na wo frɛ me na me je so papa no wa say ne ade ewrade de akire me wo ho na what wo say
ɛna asɔfoɔ mako 7 wiase wɔ firi branch wei ɛna aba no wo bu asafo no nkonta de kyerɛ wiase wɔ firi branch wei na sɛ wɔyɛ apostle na maka kyɛn sɛ me wɔ hɔ a ade awurade de sɛ ɔbɛma ma biebie nsɔle ɔbɛma ma biebie nsɔle bɛtetetete nsɔle enti efiri hɔ no obi a wɔte saa asɛm no frɛ me apostle ba me dem ka kyɛn sɛ me evangelist sɛ nyame pɛ ɛbɛm sɛ me yiyɛ ma biebie na ade awurade aka kyɛn no sɛ edin a sɛ apostle no tam so sɛ nipa nyina frɛ me apostle na wo nsɛ ɛna bɛto aso na me nsɛ apostle na me nsɛ adom no na me nsɛ na ɔde amma me na awurade ahu me mmɔbɔ wow enti me di esa dakam na me nsɛ ɛne da me yes ya unveil the name na me nsɛ apostle na me nsɛ na wo nsɛ yes enti sɛ me ma me ho so a na me nsɛ o ɛna awurade ayɛ me nsɛ ɛna awurade ayɛ me nsɛ na me nsɛ enti me papa mo na wo nsɛ ɛna awurade ahu mmɔbɔ edin kakraka no ɛmfa na ade kɔ fɛ mu nya din no na mo hwɛ nsafoma no mo hwɛ akra no na nya nipadua na awurade hia ohia akra no sɛ mo ma akra no bi mane no wɔ yera dabi awurade bebusa yɛ dabi ebehia na ya go dia no nyum sa na me de pa o so me nim nom no to me se wo se me nya enumtuni ba ko te show no so na nka me man no so a na ono ato me ma so a no ato because apostle me wo ade bi wo se obi manyum so na nyum ne kenya me ho na ye me se me mfa me kon ho na me tiri mu me hu de me nya me nipadua no eso me nim ko si me ne apostle within no pastor evangelist akomiese once wa ahobra se ni bi no was it pastor evangelist akomiese nkobu was me apostle doctor reverend they can title ni anfa ni nyina nso aye de bebre. God bless you and stay blessed. That's a number 10. Bye bye. Wow.